Adeɛ a ɛbɛyɛ, amanneɛ bi a ɛbɛyɛ biara no yɛ abosomsɛm. Yɛn amammerɛ no nyɛ abosomsɛm da. Saa na nkurɔfoɔ hunu no. Mebɛwiɛ, yɛrebɛwie a mede nɔmba bi bɛto dwa. Yɛn amanneɛ no nyɛ abosomsɛm. Wo a pɛ sɛ wote aseɛ biara, yɛbɛto yɛn bo akyerɛkyerɛ wo mu. Kɔ yɛn nananom no, wɔn nim sɛ Nyame ɔyɛ Honhom. Na ansa na bɛtumi ate Nyame ase no, gye sɛ ɔte honhomsɛm ase. Wote aseɛ? Enti yɛ deɛ, yɛ, dabi, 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 dabi. Buroni na ɛbaeɛ, ɛna ɔse wo nana biribi a ɔyɛ biara nyɛ. Na nana deɛ no koraa yɛfrɛ no boss, ɛna wagye atom, wammisa question. Wammisa question biara. Ɔhunu, ɛna yɛ nso yɛ tiri anyɛ yie. Yɛkɔɔ sukuu yi, baabi a yɛkɔkɔduiɛ biara, yɛanhyɛ da ankyerɛ yɛn amammerɛ ne amanneɛ no amma yɛante aseɛ. Nti yɛn nyinaa no yɛyɛ against yɛn ara yɛn ho. Nti obi fa phone na ɔdidi president atɛm, na ɔdidi ɔhene bi atɛm, na ɔyɛ sei. Saa nipa no nso wobɛkɔ akɔhwɛ mu na bi koraa ɔkɔ asɔre. Nti yɛ a na medi ho yaw sɛ ɛhenefa na wɔn nya wɔn information ɛna deɛn sɛn na wɔn hu Nyame. Wote aseɛ kɔ Nyame nyɛ Paul sei na Nyame nyɛ Matthew sei na Nyame nyɛ daabi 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 wɔso abɔɔ sɛ ne nsɛsoɔ wo woyɛ Nyame yɛn yɛ nananom believe no no yɛ believe nkrabea ɛna hyɛbere nti yɛ yɛ nfɔɔso Nyame. Nyame amma ɔhene a wonyɛ hene, Nyame amma ɔpresident a wonyɛ president. Ɛyɛ saa na asɛm no teɛ. Nti ɛtɔ da bi a wonnye nni sɛ Kwasi Broni ba a wɔbaeɛ no ammɛboa yɛn wɔ yɛn amammerɛ no mu. Sane sɛ yɛn amammerɛ yi a agyigya yi nyinaa yɛ Kwasi Broni. Wɔno na abɛku yɛn koraa. Kwasi Broni kwan a ɔde afa soɔ. Ei! Na wo obi a akɔfa Bible aba a, Abo aso abɔfoɔ wɔ mu nyinaa yɛ mmorɔfo. Bibini baako a ɔpue mu deɛ ɔno ɔyɛ bronsam. Na woka sɛ asɛm wei, asɛm wei nko ɛtumi di wo nya. Asɛm wei tumi ma ayare. Wate ɔho ti ɛdu baabi a ɔsɛ yɛbusa questions. Wote deɛ meretwerɛ no ase? Yes. Yɛammusa questions na yɛtenatena hɔ deɛ a, nneɛma bɛdi yɛn nya saa yɛnhu Nyame animuonyam. Yɛnim Nyame. Broni koraa baeɛ no ɔnim sɛ yɛnim Nyame. Wɔbaeɛ yɛnim yɛ biribiara. Onim paa na ɔno ɔbɛkyerɛ yɛn biribi foforɔ, na mmom deɛ ɔbɛkyerɛ yɛn no, ɔpɛ sɛ ɛdi yɛn nya nti no, hwɛ nnɛ kwan a yɛde afa so atete yɛn mu. Ɛnnɛ wo ne obi nkɔ asɔre a wonyɛ ne nua. Wo ne obi nkɔ asɔre a nyɛ ne nua. Ɔhunu nti deɛ mɛka nyinaa ne sɛ yɛ biribiara ni hɔ a ɛyɛ abosonsɛm, ɛna yɛ biribiara ni hɔ a ɛyɛ evil. Bɛn na te adeɛ no ase. Wote deɛ merekyerɛ no ase? Sɛ bu obi we wɔ hɔ nam, wonwee bi da, ɔse ɛnyɛ. Wote ase? Adeɛ deɛ wonya te ase, wonya bɛn na wohunu a, ɛna wotumi ka ho asɛm. Na wonim ho hwee a, wontumi nkɔndɛm because obi abɛka akyerɛ wo sɛ ɛnyɛ. Dabi, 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 yɛnyɛ nnoɔma saa. Wohunu? Nti sɛ woka sɛ obi wɔ ha a ɔyɛ ɔhene, but nsa koraa wongu nsa, obi wɔ ha a ɔyɛ sei, ɛɛ, ɛha adwene. Ɛha adwene because wobɛyɛ ɔhene a na wabɛda kuro ano. Deɛ ayera biara wo na worekorakora na ade abɛboa Santehene. Santehene wɔmfa amammerɛ ne amanneɛ nni agorɔ. Wɔ make sure sɛ wɔbɛboa ne nyinaa ano ama nkyirimma no ɛnyɛ hahaha. Wote aseɛ? Nti yɛn try sɛ yɛbɛma amanfoɔ ate aseɛ. Biribiara nyɛ bɔne na mmom deɛ ɔde adeɛ no bɛyɛ ɛna ɛbɛba no ayɛ bɔne. Biribiara ni hɔ a ɛyɛ bɔne. Deɛ adekodeɛ ne deɛ wode bɛyɛ. Sɛ Bible koro ɛkuta wei. Woamfa anyɛ ade pa a, ɛbɛyɛ bɔne. Wote aseɛ? Biribiara, saa na wiase te. Etuo da hɔ, wote sɛ tuo da hɔ a, na tuo no akɔkum obi. Dabi, Ɛyɛ ebi wo nsii deɛ da. wode bɛyɛ. Nti yɛnsuro saa adeɛ no, na yɛntwe yɛn ho mfiri nneɛma bi ho, na yɛnyɛ aseɛ firi sɛ yɛn, yɛkuta Bible deɛ a, biribiara, yɛwɔ ho kwan sɛ yɛtumi bɔ obi dua koraa de Bible no bɔ obi dua. Wowɔ ho kwan, wobɛtumi ayɛ. But ka hu sɛ Nyankopɔn, ɔde mmara maa nnipa. Mmara a ɔde maeɛ no, Ɔse wo a wobɛbɔ kronkron abrabɔ no, ne nsunsuansoɔ yɛ nhyira. Wo a wobɛyɛ bɔne nso, ne nsunsuansoɔ yɛ nomee. Enti ɔde ama yɛn. Ɔse ɔde ne yɛ pɛ ayɛ dɛn? Ama yɛn. Ɔno ɔne obi deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara pɛ ayɛ. Da no mbaa mekae, mehu sɛ kraman ne odwan adada. Saa na mehu sɛ abirekyire ne kraman adada. Dabi. Ɛna abirekyie ntumi nka nkyerɛ me sɛ firi nnɛ kɔ ɔnnwe nwura bio, ɔbɛdi pizza. Na mmom wo deɛ wobɛtumi aka sɛ ɔne wo yɔnko baa koraa bɛyɛ dɛn? Maka saa asɛm yi wɔ ha sɛ, nti yɛ pa a ɔde ama yɛn no, ɛno no. Nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara wobɛtumi ayɛ, na mmom no asɛm a ɛbɛfiri w'ano aba no, asɛm no, ɛtwa, ɛsa, ka, sa. Nti wofiri w'ano na woannwene ho na woka a, ɛtumi sɛe w'abrabɔ. Dwumadie bɛn.